Se mi gyina ha na mi gyina ha ma miwura ɔte bɛnwa so Ghana mampahini Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne ahudai ose oni na ejanom rebedi sana munim no oyodi shimua oyodi shoprekope so waba na ejafia amane ne amamre kwan so kwan a wofa so ne ejanom di adai abanmu ye woyen pahini a oye yen cultural affairs pahini obo yire chidom bai amane kwan so me di ura yire na yire Teresa bechere na mama waye sene ye nofa wa banmu nti oseadeeyo chairman woti ababa ne a oyo hene yire oni mama ne oni mamamre na wedi nganim no aye na fefeso oyimia Mpeniase regional minister ka me person ka me ka Okuapeman kasa no ye me de Yero Ghana mampanyini wada Roma Oche hene chiame Yera wada ma ye besre na yera ya sibibi ni ade a kire no Okuapeman hene chiame nana no matra nkonwa nana no machiame wada Roma ye besre ni asibibi ni ade a kire wo Okuapeman hene ene nana no atra nkonwa a enne Basrefo wonyom osede atetefo ne hwehweye dia wonane gina ye enne enu na abamu yi yede aseda piesie bemmenyankopon wade fefa enne yedi ho adansie ni adanananom soso ase wo achigina pa Wonum dia agina nananom Okuapeman achi na enne enka bomu a ye huni ebeto aso ne Okuapeman afa ne ntoma pa efra na Ghana afa ne ntoma pa efra ewo anda Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ni leadership papa wada na die ene asumdua osrade magana nyina Oye Ghana mu nyina aja Okuapeman anyoa Ghana enjo enne efiri kwei ye hye na ho fa wode ebe gina adwumadie ye chi a e kireste enne oda obeda enti ena ohye white shirt eya de fitaa no enne na kuma mu ate na sonyame no mu ani ni papa krom obi bekasa wo ye mampanyini wo hwehwe asumdwe ewo kuro fufrom eja wo no na se asumdwe ni ho enne yedanananom ase Okuapeman trankonwa yedamu nyina mo ase Ghana mampanyini se wodi aseda piesie emamo yetoso sabi wo ye kaniba ene ye bu nkompani ye kona nanom e kalanda mu a ene ya wukudai esese woba no obesom si woba nanom na aso a sabe ye yeden suo ye no di suo ye ade yeden sa ye no odi suo ya enye ye tanyini si ba bi ade no da no wamfa nto a efri to enam se wo ye de hye na abrewatia na wo no no ye asonani asona rempi akopete fufuo na abrewo ni kabie na oyirfi ampasachi akoto dade amone so kashire wo ko be maba wo fa ade a wo fa ni bum ne santi no wo so wakutana nanom mrosa enie ne shinap eno na nimfo nyini eda ho fefefe no wo hye mfonyini na eye sede yenko a ne sinegu so no tresa asumdwe ene aba Okuapeman mu no ede oye nani gie ena wafra ne ntoma fefefe a ne sigu so no eno pantunsia eye one case ye wiewe no ene wo se okuta tete Johnny Walker eye black label eno so tete whiskey no eno so pantunsia adaka baako e kanenia mayin ho
owie no so okuta exo papa we de wo ba na jafie enti wo ye niema enho tie eniema agina dwomu aye ketewese nanso bu ada so no eye bu a esombo okuta ni exo eno so pentunsia eno so nie eye konyak one more ya 10 sanse ene de you know what I mean papa eno so one box owie we na wosie ni je be na menye osure ni je ahoto be na menye sura ahoto asumdue ye de ani gie ani aseda wani je susu a wonom champagne sankanya na nanom na wahana na nanom adwabɔ ne ba ya ko bia beye na kokuta ne champagne glass no wajibi egu apomapono so na so na nanom konkonwa fie so a yakuta ye champagne eno so one box ene ye 5 liko eno so ene kan ne me hu no ye dwai pa wo tuadua ebo akire ho na esuro edwan no eye dego pa anhwa wotia na dwumadie na ebibie ho ena for security reason yes ye mfa mo akire ho enti ye de abo akire ho nananom bo amu ade eda so eye nana Okuapem hene ebo amu ade nananom atrankonwa nifa benkom jase yesi muye enum eye divisional chiefs no eno so F5 no nananom mo so mo bu amu ade eno susu ni nananom ahemafo Ghana mampanyini no fokasi amansa no mo no osena anom ahemafo mo awoyan a enkenenki yante ha nananom ahema ohema cheobuase sade ye kan ahemafo nananom ka me ka Okuapem na fem nananom ahemafo bu omo ade achia me bu omo ade nananom abrafo bu omo ade na yobejira ha ayade wote Ghana adwaso Commander-in-Chief of the Ghana Armed Forces, the President of the Republic, President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo said ya wasi no wasi wa mamu ade kwachi